eho Asante Mantemo osuden din bi ato amanframa so afa ama ya sabia ne school dan bi a ewo Bosome-Freho mansinim wo Asante Mantemo de won ho akapa Grannan ya nursefoɔ ɛdɛmu ɛwɔ Nsuayem Health Center no ne nyinaa ɛsopae nursefoɔ ɛwɔ hɔ ɛnɛyi amanfoɔ fie ana wɔdeda wɔn nneɛma nyinaa ɛsɛe owura Ernest Atuahene Achiampong ɛyɛ physician assistant a ɔda ayaresabea no do say ahanum siasa dey but ne nyinaa mu no yintimi nka say yeje adwuma ne ye nso a eno nso de asem beba aha ɛne bia yeje ayarefoɔ gu sɛ wohwɛ ha sɛ ya empa mienu ɛna siasa ɛsɛ woyɛ bɛrima o woyɛ ɔba o wo ya akra o aha na yedi omu nyinaa eto efirimra ensuo ne toye no nukrani ama ha nyinaa sey nanso nurses and doctors e wo ha no eda so ebomoden ehwe yare e wo ha sey insubrantam ama checherefo ni schoolfo a ewo ho eho aka adwamu ye pa wo monwoma a wo mode suade dodo na asey emra adom kase ebopini school mu ho no na emofra dodo na no ehata wo mo enwoma ne bi e wo school park ne so emofra bi ene adom kase atwetwe enkomo emframa ne fae no ama ye school dan na pa sese yenya baabi mpont na ne yasuade we books na afofo sese ade yasuam cramp yenya bi ne yasuam pese anado babuwa ne obezi school mai owura besmakaje eyo panyina wada Nsuayem DAJHS ano wokyerema wo mahase erane shift system edema basic school no a mo ehwe nim se empanfo ebesiesie school no ententem de ya ne se yama lower primary no eba no pa na apa no so aba awia nsore no ne be stress ro no ma pe baabi amaye na etimi ato school so kopim se ombebo dan so bedwaba owo Nsuayem ayo owura Daniel Achemfo ede ato edwase de asie amana aye de amamu ye pa. For the past 9 days nsuo no toye no krum hanu say yenya light krada this is no enubi ho no ma yesi ade fridge mu ne nyina munduru nyina eyede essay oba Nsuayem electoral area ye wokru bi te se twapiase ana minti twapiase enkra no school dan na mframa na tamakwa akoto baabi ama se siase kokru no mu atwapiase fo nkra no omo titidua ho ana omo esua de likewise minti eno so sa enti mframa ne de edi dempa okru mu Mensin Kratch Penny owura yawdanso ekire anamon a wo mu etu afa ayaresabea ene school dan a eso apan na san ne me consensus chairman ye ko director general onadmu na najiman ye de pictures ne hon krata nyina akọhye ne nsa se ye hia mo amoae demo aban dan bia super bia na mpe reason sika se ye fenye ho adwuma e maye